Obahi bebre ano Pokuare no mawano asante kotokono no soni ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra boankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato ye de nyame ase ye be free dwumadie no ase na se de amamretie no be ye be free bibi ase a Ghana de nhihye nse de mpaibo eni frase enti yanche ho de besi entrance ade ye be sore agyina ye nan so na ya bompaye free dwumadie no ase but you be obi a yan sorry na enyina ye nan so onyame tumfo anopa yi so oma eda wase wa utumi ade nyina ye anopa yi ehira wodi wa wadi nkunim amaye eda wase anopa yi aye wadom entina anopa yi etumi akeka ye ho ye kasa ye nche omo atwa mu kono omo mawu ene omo masopa emoma ye wadom na bie kwan amaye anopa yi so se etiase mfiri enwumam ene ntina ye kasa aseda enka wodi abehie mu ha ye mpai boni se dwuma ebekoso nyina hye won nsem wonka ho a enye yi nti etu ensa frew wa befa ne ma nyina no mu na ye wi ade aseda ama wodi yada wase so oni edi ni na waye adonti amen amen ye nyame ase se nyankopon de edu epepe soe ya be hyem ha no pe ya enya bone na mom ni yiem ekwa a Noble Impact Society Ghana de nyame de adom won ena omo so ehwesa omo behwe nkura yehia mmoa aban kwa ntimi nye nti abaha se ye be yemmoa ye maamenom ye papa nom so ewa ha ya behwehwe omo pom din mu ahwesa yare bimpo ehunta ahwe kwan a ye befa so nti eba ha enye bone mina me bedi dwumadie ho chia me na me di dwumadie no chia me no me di the Maxwell Osaibo nsu so ha Angel TV so a news na eba no me na me da news na no e won kran me news editor ma Angel TV Angel FM Accra dwumadie ntina mfiri kran eduha ntina chese nyame wo hira ye pa amen yamre kontie nche ho yabom pa ye wie no o se de ne ma hihya so ne ententem de adwumadie sini na so ewa ha e pese yiti na no disem e de no hu ye dai be no so ye e de na aba se wasesa ye frin kran ebi fi Kumasi ebi fi district yi mu odi abepi Krom ha eye Pokuase kurodu yi enti yanche won ye tu ensafre inhiraba asante se nanu di nsam di ntia ye wa ha on fa tu do Director of Health, colleague journalist, and Noble Impact Society Ghana Foundation, Ejuma Yefunyina, any a teacher for Amwaha, and a school for. And I feel be a watcher, a Shiaha, and I said, Uwaha no mubi. A Bebamunina Makwaba. And the Aba Ejuma Yedino and a day so. Noble Impact Society Ghana Foundation. Ejumekua Enshabayasi, Bonikani say NGO. Yeshe Ejumeyase, share in Fiemi and Semweni. Yesha say a year, 2nd week of February 2019, Ewo Accra. Yesha say Kituebi. Na your office Krom na a year container any addition say. Yamin chadum kakra and age me a pager abedu sasamri. Yes, I say work as I shall say ni pabe ibnum. So any year can we are close to 30.
nyame adom niema ye share dwumadi nyina ase ni se empempi no ye hu se ye bewo enkwada bi na omodidem die na aba anase ye bewu omu na omedidem obo ho abehwe na niti aye kakraka tete no ye se omu ye nsuoma ye nkoje omu kwan obi nso ye behwe obeba na ni ba bi ni ho e bia ne nsa obi nso wo hu se wasensene ya dodo na ye se e yasam na ama na sensene obehwe onante da ontimi nkasa da yesu e de oye bosomba abode mu nyansape e ma ye hu se sa mofra nsabe omunya bosomba ene omunya nsuoma na emom nimdie bi na sabe ye ni a ye fa ne saa e ma ye hu msa na ye koja bi mkwan nam so ama dodo na no ya hwere wo mu abode mu nyansape ma ye hu se sa nkoda no se yetimi de omukọ ayaresabea entem so e ma ye treat wo mu a ebi mutimi nya fa ahudi anaso mutimi nya ayaresa nanso no ye hwema e ya na broni beka say cost of treatment no huge anasa eso yie na awofo dodo na nso a ye behu so mawo sa amofra no nso no ya na dodo na ye vulnerable me try say ebe ni fie enti ye fatu ye ho so say sabe ye becheche mwa kakra na ya de aso awofo asabe omma edidem asene ahwe omwo hospital etio mu bills e de ama wo se ne be ya mofra yesusu se bi mu eye abosom ma ne ebi mu eye nsuoma no sabe yetimi asom yare ama ye hu se sabe eye nimdie na sabe e wo fom ana se nimdie na ye hu na se se de yetimi agibi mu nkwa enam sainti no enam so ama yetimi agi mofra dodo no enkwa ama ebi mu eda so ti ase obi ho no buy na ne de web palm obi de hydrocephalus obi de spinal bifida ene niema enyarewa hudo bebre nyame adom ye say ye dwumadi ase no yetimi agibi nkwa ama ye hu se sebe se yetimi de mofra ne kwa yaresabea ebetimi agom nkwa enti no empempi no ya asa obekumase ofa Abreport Junction ofa tech enkran so oba eye oponglo miche legon Madina ene adenta obehu se menuanom ma ya fefe ni menuanom benti fefe mu sha atade ibi oka ni gina pe no maba ho no no abekasa omkuta boxes aya na empempi ne binim juma hedi se juma no ene ede age emofra bi mu nkwa make us emofra be se 30 de nyame atom wa fa ejuma so asave your lives enti se ene wo hu ye wo hanoma ye ba se ye de mwa ene eba krodwe mu ene ne mpotem ne nyina ne se sabe eya emofra ye wo ma no madidem no eya na ye niema bi ene ye kwaso bra ye nyinsen wo mu na bi mu didem di eba enti ye ba ye ba be mamu eye broni beka na education about the causes of giving birth to children with congenital anomalies eno ne de brem na afensu ya ma can say health screening obo honom krempa onyimpa onko ayaresabea onsi ayaresabea da opim se bia awo beka no ansa na wetimi akwa ayaresabea ti so bi wo honom ne se yare bi esie woni modema ene ye de hospital ni nyina aba Pokuase Krom hanom okwa nurse for ni doctor for ene lab technicians for nyina ewo ha ombehwehwe wo mogya mu nyina de ama wo ne ehunu se sabe yare bi esie wa omatimi aso ano ye di no nyina aba ye nje obi aka preba na ye de ehu se no ne ekwan bi a ye de fa so a ye bestimi esi sa ohawa ya e de brem ofra ye wo mu afoforo no eno nti ene ye wo ha nti ye wo ha no ma ye hyɛ mu nyina se mo beboa na obi a ne bi nante asomdwe mu nesa ade nyina wi ya ye de aseda menyankopɔ ye mo bibi akwa aba ye mo bi anso atena se nyame nhyira obi bia bibiri we ni pedua o ye ntiase ene ye wo ye maame bi wo ha oni ye bekasa
ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi ani so nti mɛsrɛ sɛ obiara enyi n'asom yie na ontie yɛ district no health promotion officer a ɔwɔ ha yɛfrɛ no Auntie Sandra Poma ɛwɔ me nkyɛn ha ɔne ɛbaa bɛtuyɛfo ɔbɛtuyɛfo aka nsɛm a ɛbɛboa yɛn ama yare a yɛhu symptoms bi wɔ yɛn ho a yɛbɛhu sɛ wei na ɛba nti ɛberɛ a wɔbɛn yɛsrɛ sɛ yɛmfa nsɛmbɔ nhyia Auntie Sandra kwan na ɔde ndi nkɔmmɔ. With a noble impact for a penny, the district director of health service, and paying for a work with Jim when I promote Australia a check machine in Chama or Bibia. Ready a Casa Cacra and a Monobe Casa Afa, Arabia, your friend and Samanwa. Did it so Obia in Samanwa area? Did it so Obia in Samanwa area? This I arena. There and some area a D yen district imunya a war yen district in your community simu obi ohona obowa or jeans abia a wabi keke na obo now I call drugstore. Correct for me. Send me the kind and some wire and a minimum becca and one sem and ne anopay. Send me the kind and some wire and baby now or her almost over or jeans say a wabi keke na obo na or call drugstore a wakoto a word drew no one no baby and some wire area any empty you could jam but ye nim. A didn't ya, essence obi or her or yarea so overcall accommodate as no. On pese obeko esanse onisika ana be an insurance kra o renew ye be e wo say hu say obowa ana se o hensi mfa se wabowa o hensi a che kakra e wo say hu say o ye den tutu ana mo na ukọ ayaresabia na ye den ye show ukọ ayaresabia doctor fo ni anesses fo wo ho a omodo be fa enhwehwemu obeye enhwehwemu bebre ahu say sa ewaya ugwe eye nsamanwa anase ne nsamanwa ye kan hu se enye ne nyina na eye nsamanwa ebi wo ha eye wa keke na ugo eno eni kwan se wokọ drugstore ko te adru me kan se adru to aye wo to drugstore enye da bi e wo se wokọ ma adoctor fo na nurse fo ne de ehwehwem na wo hu adekra eye o me ka se wo da na jo a wo tin fifire wo ye ejuma kakra na wa bre sa nyama we nyina ye nsentreni bi a ebetimi akyerɛ sɛ wo saa ensamanwa yi ebi ɛna obia timinya nsamanwa ne bi obia abɔfra timinya panyin timinya enti sɛ wo hu saa ensentreni bi ɛwɔ ne padwam obia etiminya ensamanwa yare no ebi obia ɔwɔ kurojai mu etiminya bi esan sɛ obi bɔwa na obi bɔwa gu so na saa mmoa wei ebi woni mu a otimi de nsamanwa yare ne de ede ma obi hensi na emmoa wa ne bi wo ma otimi de nsamanwa yare no ede ma obi a etimi nya bi na na afei so wona wono wi wono monsa saa krofo ne nyina etimi enya nsamanwa yare baby a ɛhɔ abɔdɔmpe ye ka be ɛhɔ abɔdɔmpe bi nipa atwehye bebre nika sa ebi a edan a wodam mudos ɛwɔ emfama emfa edan ni mu obi bo wa wɔ hɔnom na ɔwɔ ensamanwa yare ni bi a otimi eden ede ma ye nkurudwe mu ye wɔ saa yare bi ɛwɔ ye nkurudwe mu be nti ɛwɔ sɛ empanyinfo a ɛwɔ kurudwe mu sɛ wo mu na sɛ wo mu sɛ obi abɔwa akye fa sɛ na wɔtwe mienu na nipa na ho ntwana extreme empanyinfo ɛwɔ kurudwe mu momodin a ema nipa na ye den enko ayaresabia ene ye ba ye de enema bebre aba a ye behwehwe ye nipadua mu ahye se yare a na oha obi wo nipadua mu a ye betimi atu ho anamon eyie enti no ensamanwa yare no se edidi umu che na wampe ano kwan ansi a te se Pokuase community ha yetimi disana obi a ekose wo nipadua no waharawa no etimi kwa esewo kidney do ha bebre ebre ni picture no
enye COVID-19 yare ana HIV AIDS yare nko aneku ensamanwa se wani anko ho na wan treat a e de oha bebrebe eden ebebro enti na se wo krojuan mu wo wa bebre wo hansi wo da na jutin fifre wo ye ejuma kakra wa bre wo san century ni bia ma wona nye tietia wa yaresa bia ena mesan aka asem kakra afa COVID-19 yare no ho e was say sabre COVID-19 yare no ye dwese yare no ko da bi yare no afekra na cases na ye den ensan eba yare no wo yen district mu e wo yen community mu in district mu yenya 4 COVID-19 positive cases ye best remwa ye nose mask no ye nyina ye nim so manpanyin e de mragu kwan mu se opa na wo hye mask no opa enche be ye sremo yare no asan ekenya ne ho biem sa ewoi ensamanwa mekan e bia wa kwa yare sabia ya hwehwem so wo sa ensamanwa yare be hwehwem na nya bia enso ye betimi afa wo sample asan ya hye ye be hu na ye COVID-19 yare enti ye best remo ye nose mask no ye ensan na ye enhye na emo ye ho ban esanse COVID yare no se enyawa wako ayaresabia hu se obi da ho na oxygen kra no esi ni so a enkenyo obi na beka hyen se yen hyen mask aban e de COVID-19 vaccine e brain vaccination vaccines no de brain no afa hwehwemu nyina omo hu se hwehwam so boni bia ye den any vaccine ni mu COVID ane ne bae na apefo nka ho na emofra nka ho sesia abande hyehyɛ bebregu akwan mu ye de ma wona wadi mfie dunum ekɔ apefo so epane wɔ hɔ ayɛ Pfizer emofra wadi mfie dunum ekosi dunson etimi wɔ Pfizer pane no nso afa hyehyɛ mu bebre bɔne bia nim yesrɛmo ya ye wɔ ha pomudi aso efo ɛwɔ district mu krojuan mu bia wɔ ne pane ni bi enti enede due se pane no wa wo de edikan na wo mienu a yebesro ya set table wo ha ye wo COVID pane wa wunya wo bi no bomodin na bewo esanse ye district mu ya starting ya case unim de wo COVID yare ni bio na waka se bi a unko ni pa kronchen unim akwa se HIV obinya o meka nkyerɛw obi beka se COVID yare no kra minjindi an esanse enyanye wa akata mu enti na wunjindi ena obi nyanso ye den o meka ncho enti na hu be hia se obeye den obewo vaccine no pane ni bi na abo ho ban esanse se ne ya wo yare a obeye den akọ afum akọye ejuma abehwe wabusia ene na ya de wo se ma ye ni ko ho Pokuase for ye strem ma ye ni ko ho ya pomuden e ho hye no ye ma ye ni ko ho ye pa se apomuden ana aban e de bibiba se ye nya ma ye nyina ye jintum na ye nye esanse aban emfa ade a enye embreye da o hye ya apomuden aso efo mo wo esru ho nyina e de vaccine na brain na aboye ho ban afi COVID ya ye nkan emra COVID ba ye hye se lockdown ba ye na huntimi pien koye wadwuma ukọ Accra na obehu saade no wo pa lockdown ba obu so okọ ejuma kope bibi eye na wenye sika ontimi nkoye san COVID nti ye de ho vaccine na ba e wo se ofa sa akonya we na wo ye den wo panie ne bi wo de edikan a obewo second one ye second dose ye de table abesi ye de vaccines ni bi aba ye betimi awo panie no wo ha ya wo minu a obewo third one ye booster se wo sa vaccine mi se we nyina ebe ma ahode strunkun na abo ho ban afisa COVID-19 yare no medamase mano besi wo ha enti wo pane ne bibia ye kwa dimachi sesia me twemu nyina akọ ama yakọ vaccine no medamase Sandra Kano se obenya ahoden ade akọ fuma akoye twuma de ahwe obusua a wo se obo ho ban yare ne nkoi nti ebesre so obi a ongo COVID pane ni bi ifi ha ko ada wasimi bre sane dwumadie ne a yebedi no ebekototi enti ena wo ha obi a waba wunya namba
mesre se ubehu papa we obema wo number obedi nkan bobo numbers ni bi obo a na modi nkan kọ na makwacha kemo de ebi firi mu no na ebi koshim enti ya papa yi obedina dwumadi nso adi amara ya kama ya mpese obi beka se obi abesi manim wa cross de bi ya pese ni nyina ya kama enti wa ba fofora wunya number mesre se ohu papa ya obema wo number oma wo number wo breso a obefrɛ wo na wakwa akɔhwe wa pomuden na bibia ya kama enti wa wo ta wo mra beso a wo bekɔ no na wo do number na kɔkyerɛ enti number no so mento ntwene mani nkuta wo du kwan na no a na wo de akyerɛ me number nie wo twetwene a obi befa de akɔ enti ento ntwene ya damasi ago ya mami Sandra beba betena ha sani o kyerɛkyerɛ mu no ebi wɔ hɔ a na sani o kyerɛ TB alem nsamanwa no sani etie no sani bi din kakan so wo asɛm bisa bia ma me ne beba betena ha question bia wo no bitima bebisa no dwumadie ne efiri ase enti obi a wonsa aka o number yenu abema na mede ne kyerɛ ye no mepɛsɛ ubehu no ono a bɛhyehyɛ ama mo sɛde mo bɛyɛ no sɛde mo bɛkɔ edem won kakra ye brother ye obey on na nhyɛ nti wa wonya wo number bia mesrɛ so ubehu no na obedi nkan lidi mo na makɔ ehwehwɛ mapomudi mu enti ye nkyɛn ho no so bo asembisa fa yare a obodi ne ho ne okan ye no a ubetimi apagya wonsa ana ubetimi aba abegyina machi ha na o question kra wo no asembisa kra wo no wabisa school nkora no so se obi ho na se wo bibi bisa efa yare a obodi TB ho a ubetimi aba no aba abisa ya me ka say it's Krom ya my would say I am going to emu de bi ka se bi ha esa yare ha ya pa bru ha pressure and esi che ya di de se mo tumo ba e mo ka ho hwe nti pa mcho eno tumo cheche ni ya das ka chomini se bi a wako ayaresabia ama ya ka chiro na wako na ya ka chiro say you know a doctor for me and the bema so you hu na unu no ro bi won hihye na aso dia e didi say fenya accommodation na ye de nyema ba ya say screen na ye be no sa enema ni na aka ho ye de ye be hihye nti wo ko na say wo sa asichire yare pressure wo sro on be kan show say the what to address that dia na ya koso advice so be koso na wa ye de ona na ye tietia e wa yare sabia pressure yare enkanka e wo say time ya be na be na ye de ene na be bo amawanya ahodenso e de ujumade bia enti ye be hwehwe saa nema ne nyina e wo be do e hwehwe oje o me hwehwe saa yare no nyina amaye Sama one symptoms that are dead and I'm about to say why I'm boy somehow and I say what be a who be a somehow you say me kan kan say obi bo wa e check kakra ohu moja oda and anajo fifete o ye ejuma kakra na wa bre sane na we nyina ye nema e wo se e check ye oba ayaresa bia ye bisa o questions sa se misa no e na ye behu say who ye likely to get sa and samwa yare aye kan wa say ka che what you say so ye de sa enyema ni nyina abai a ye be hwem enti se wo wo ha no nkan se uni mu bi wa bo wa ache obo wa mo jaru ana se wa bo wa ache enko wa no we dro wa ye bi bia enko ye de nyema nyina aba we de ye ha e ma wo ha ho enko ayaresa bia bia ye de nyina abre mo ha a ye be hwehwem ama ye hu se wo won sama wa yare ni bia enye hu ye do beto edro su na wo no mo edro na wo ye nyema ye be ka che o nyina wo pese enya ahoden sama wa yare no ekọ nya yare e betina wo so saa ekọ enti se ye hu se wo bia ye hwehwem na ye hu
na ye befa wa horo no ye fa wa horo no na ye afa glass na ya yes test ni na ama ye ya na ye hu so obi a ye wo no a ye de be ma wo a ye be bo ka che wa se Yes, we said. Yo, I did go high and I be be and I said, I didn't go home, and I said, you go be we have one your son some money. Debbie, I make us say, Apomudea, dear, say, I bring in a ye share your pomudin as we a Giania, ye di, I beg well, yet your warrior community ha, you want to Tosonia and if a brain consumer. Miane bebrede e ma ye muja sa miane no se wudi na e ma wa hoden strong a sa ya we ya ye kanye den e bi entimi e mas anase e be ye wo kwa na oni pedua ne betimi akon etia ya we no entem efini pedua no enti ye wo ye nkroje mu se ye nko ya afu ye ko tin kontomre sa hoden ko nuane ni nyina e ne kwase ye koton no nyina wo se ye dibi Krom na o say this annuane ne bi na e ma ya hoden strong kon na yetimi di enjuma esanse unya okonti nkontomre ene sa annuane ahodo ko ahoden ko nuane ne nyina na akoton e ma obi na wa akasa wunni bi e ma wa hoden a time bia yare bia ba ko odwani ma wo le bedi kan den ayo bese unya sa ahoden na efi nnuane mu a enyane basabasa bi wo he ni kwanse ye de ye nyina ye ni nyane kura ye die ma ya ho ni se ye ni kontomre ni se nyane no nyina ye ade a ye di a e ma ye ahoden e ma wo moja enre oba e mo fe ye wo he se wo di se nyane ye beboa wo kosu a wo nim die e de e konkan ha chawo me na wasi emphasize dama ikuru noble society no and health directorate teacher head director madam Sako de say o ma hwe amajumaji ekoso wasi min ka we nchira mo say enura ya chiri won from him say teacher for cause strike na wachi ni from him na no na che say akoye say jumaji we no the yam hihye no say beba so enso wo to nkra koma master for no say oboma nkra no mra no ampa teacher for no atai nkra na chi eni wo maba enti obeja teacher for no so ase say omo strike mo so o ma hwe aboabo nkra na che say omo nkra no hodo enti so omo nkra no hodo a o sire nyame mamo o sa ka kire nkra no so say o se teacher for strike na nkire say mo wie agisua enche bia ja sestre for mo ba ba chiro nso hwe enti se nyame boa na wunya teacher ni bi na o se na daje na wa beboa mo a o se mo mfa nye ani brisam na mo nsua enkane na ya ma mo tumi se yenya register wo wie a wo pa na oba school ena tumi na sa dane ya sha de krata ba tu wo manim se akura bi o ya so odin bia no yenyi ni din free mu enti ja sha straight am wo ha ye ka ma maso achi woni ma wofu se o ma emeka nkire o se wo twa odin mu wo Pokuase ha ama wachi dujama ho na no twa odin mu enti wo bedu ho no na che se won kan so hwe no ho enti mo a moya manwe se mo bebo ko sua de no ye se afi yen kan kire mo wa be ya so odin bia yenyi wo free so hwe no na emfa asumbi mra mo se yen san kan kire mo bie mo se strike ne de ye ti se teacher for na strike nyam kran na strike enti ene ye ti won fra mo se master for no mi bi school dan no ma ankoda no na o mo nkire mo ye ti enie sa o ja o baro so ma ne be kina ha na o so anfo wani ani na ki a ene mpayifo na o ma ba na o ma suru wo be hwe o se mi be school no wa kwahye baby enti wo se awofo no so mo ma mo nini nkura na ki yie ti teacher fo no ma na se wo so mo ntimi hwe mo ma na wonya o mo ma mo metena ensei
so obegya na ba amoni enko no ho so na ebe ya onkofa empewani hyɛn ana agoboni bia emfa mrewo nti mo mamoni enko ho abasa asle sɛ akyɛde asoso a noble society for no so de bre yenkoda no ebeyi wa free how ketewa bi mu ebo mo sɛ enya kyɛde bia ya kakraka bia na ɛyɛ akyɛde a ɛsombo ma wo ye wɔka hyɛ ɛsombo ne sɛ ebetimi ahwɛ wo ebiri bi a wo mo ka bi niama yɛte yɛ ni bi ne sɛ ɔmo de school nchaade ɔmo de nchaade ɛna mpaboa nti ɛma yɛto nsa frɛ amoakokrom ɛne esie nkyemfoɔ sɛ ɔmo mɛka ho na mprowa ni bi ka yɛde ama mo ɔmo de ɔmo ba sɛ ɔmo ba Pokuase na number ɔmo de maa yɛn no na eburu Pokuase foɔ so enti na mo esie nkyem ɛne amoakokromfoɔ no yɛsrɛ mo sɛ mo so mo mɛka ho bi na enema no mo so mo nya bi nti nneɛma na ɛba no yɛsa asrɛ mo sɛ obiara benya bi obiara school ni akɔla bi ɔba ha biara no yɛayɛ nhyehyɛeɛ sɛ obiara benya bi nti sɛ obiara benya bi a yɛmɛpere ho yɛmɛyɛ no ntɔkwa yɛmɛyɛ no gidigidi yɛmfa anigye ɛnyɛ abokyerɛ ɛnyɛ nneɛma no na asida bi a ɛwɔ hɔ biara no so yɛmfa ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn kɔ no wɔn wura mfie wɔn bɛsan abrɛ yɛ biem asan aka ho adwuma a kyesɛ no kyerɛ sɛ ɛyɛ ka bebree ɛna wɔn abɔ nti sɛ kuo no abɔ kase a yɛma ɛka no ɛnyɛ ɛka a ɛyɛ ka hu yɛma no mmara mfasoɔ ɛma yɛn nti ɔsɛ ɔda obi biara ase nyame hyɛ obi biara wɔ berɛ bi a wahyɛ ne biara ba ha biara no nanka screen no na nanka yɛpɛ bisa sɛ yɛnkora no so ka ho anaa na wɔn anka ho hwee nti sɛ nkora no ka ho a yɛbɛhyerɛ sɛ wɔn awofo wɔ ha sɛ nkora no wɔ kɔ a na wɔdi wɔn akyi anyɛ sɛ akora no ɔnkɔka yadeɛ ha no ɔbɛkɔ akɔka ade foforɔ na ebi a yɛankɔma no ho aduru nti sɛ mu screen no ɔm na nkora no ka ho a yɛbɛhyerɛ sɛ awofo no so ni nkora no akyi na wɔn na ni nkora no kyɛn na wɔn ni wɔn haw na wɔn aka sɛnea ɛbɛyɛ a yɛde aduro a ɛbɛsa ne yadeɛ no ɛbɛma no nti mede ma no de sɛm ɛbɛ awieɛ no aseda ɛne ɛde ma obi biara na yɛbɛsan asrɛ mo sɛ mommoa ma dwumadie no ɛnkɔ so asomdwoe mu wɔsɛ ɔde nyame ɛhyira ɛma obi biara baabi ɛkɔfa a obiara firi biara no ewie a nyame nsa mfa no nkɔduru asomdwoe mu na ɔmmɔ no ho ban nti ɔda obi biara ase nyame nhyira mo wakyɛ yɛ mo yɛ nsɛm ma ɛstabere na ɔsɛ ɔpɛne yɛda ase bebree yɛ ɛgabere nya kaeɛ a ɛyɛ me dɛ sɛ akwaraa ne kra sɛ wɔkɔ sukuu a wo akɔhyɛ baabi ɛgabere nya ɛntumi anka twi wo akɔhyɛ baabi ɛnɛ awofoɔ ɛgabere nya atuafo yɛma mmaa no titiri yɛbɛserɛ ɛnɛ kɔmputa na aba no ne phones na aba no nti no nneɛma a yɛma no sua no bebree wɔ hɔ a ɛha dwen phones no ekura yɛsɛ yɛde bɛyɛ nneɛma papa nso ɛsɛ baabi a nyankopɔn bɔ n'apɛsie no ɔnkɔ na bɔnsam koto hɔ ɔtoto ne kɔɔ bi yɛde phones yɛ nneɛma papa bebree yɛde sua adeɛ ɛnɛ ama adesua ɛnyɛ den sɛ yɛkɔhyɛ bi na ɛkyerɛ w'adwene a wɔfa wo phone na wobɔɔ yɛ sɛ kɔhyɛ wei ne mu a yɛyɛ sɛn phone na bɛyi akyerɛ wo na wasua ama ɛna adesua yɛ fo nanso yɛmma no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ deɛ adesua deɛ no mu na ɔmo ɛkɔ so ɔmo kɔkɔ sua nneɛma a ɛnsɛ especially yɛmma na ɛkɔ SSS no nneɛma phone no nyinaa ɛhɔ na firi
ke besere awofo no so ba na ebekọ a ne na wabọ mpa ya ata na chi obafia monitor no wona wo no ntade phone no hye se odi pia na wa check no mane hu sa wo na wawo no wo school na nkyere se ode ne ho yebu ya ni gu niam so a oba no bewie no enamfo a wo ko hia no school ho no obia ne botae a ode be school obi de sabi ya de niam bi na asoma ne so mfamre school ho obi be sua de obi so ofa ne say ye school keke and when we school na ne papa na se won school no ko bi enti wo de madam fo a oba ne de ne ho ko bo no school ho enti oba fia eye wo fo na sede eye wo fo no wo na wo ba wo na wo pene da achi ti wo so na wo hire wo se wo be hwe ni enti de aka ne stressa wo fo de be ye adwuma ya da masebe buri lesre abatan for any obi biara akra tete enye abatan anase obi a wawo nko a na tete akra eye obi a sede eye teacher ni asede sebe wo a onwo ye eye wasede obi a wawo nso eye wasede se wo hwe se akra bi ekọ fom kwan anase oni entity bi a wo se wo tretene akra no yenji ntumu se obi a timi tretre obi aba if say yaje antum say obi atrete no obi aba na se mikohu say obi ba ya bribi a enye na mantia no na emane ka ne ho a daachi no ekọ ne ho a eye sekreka ekọ ne ho a be hia omo a omo start say bio amrobri omo starting wo efie say ya mo anya atrete ne fo na omo kọ akomuka na omo kọ to ye wo faase no ye nuanom ye ho ye yere mu ewo ekwemu na ebia omo dituo asi omo so na se obi buyi initially na se anka otretre omo a anka nipa no onfa etio kwesi obi so anase onfa etio mesi wo a ohu ye ne so mesramo abofra tete no eye obia sede se ohwe obia ba yie ohwe sede obia ba ebefa akwantre ne so a onfom moma ye ntete ye mayie moma ye ni enko ye ba ho se oni obi tia mane hu se odono se oba se oni obi bati amani hu se odone se oba yo ebebi abebu obi se obi ne mensa obeda so ama adede achi no se uhwe obi die yi a na obi nso obi nso hwe odie yi moma yemmo na yenhwe emofra yi edie ejina yen so efise emofra omo akasa ntimi hwe ye ho ya wo omo aba wiase mu no responsibility se yehwe nkora mo omo pagya na nti se ehwe ahwe akora so ma akora epagya a ono ebeba abehwe akora nya tra biupa echina akora timi enyiri ebeye panipa ono so efa saa teteye na wo de teteye no etete ono nso ma na ema asomdwe ene yedie ene empomtuo eba abusua ene kro ene oman nyinam enti mesremo mama yeni enko enkora no school ho mama yeni enko enkora no hwem mama yeni enko enkora no modern boy ewo bia omuwo mu ye titru enkora na dihia obi biara ema ne ba enko school obi biara ema ne ba adihia ehia no awofo biara ema akora enya papa do anase mame do se ne mame tiasio ne mame tiasio mama akora no nya mame do ene papa do akora tete eye obia sede enye obia wawo akora nkoa enti mesremo kakra meka atwato ne se enkora ho hia ma obi biara se muni ho a enkora no na ewo ho daachi mpanifo Krom ha nyina ebefiri ho natural enyakopon enhyehyeye sede ye nyiri aba betu saa nso na ebinum so baba benyiri ato ye na ye nso ye kọ enti se yamfa entity ye pa yamfa nyansa asebe emudo yamfa nindia emudo antete enkora mamu amepagya kuri a na ye nso na yenso ye no munyam wo he daachi yedin a yebegya ewo kuremu wo he daachi yedin a yebegya ama yabusua ewo he enti mesremo mama yenhye yabusua den ebehye yabusua den a enne entity a de betete ye mankuma omufuri abusua mu ba omu no behye abusua mu ma ebi ye yenwedre de ya be owu anesa yema enkora no nso emehye yema
na yenso yenya nkaye ne yejadin bi atoho eye wudi eye akora ni din se akora bi eye adeboni a ye tsira ye beka se papa kwasi a oti efie wemu no ne nana na trese ya bodi bone no abata wodie na se ye ma ye ni so ekọ ho na so munye din pa sa din na ye bebo abata ho ama wo so anomonyam ahye wudi ye beda foundation no ase impact noble ewo adoye ene ayamye a omonya ene adwenpa a omonya ewo kuremu ho moma ye yina fa koye adoye ene nkabo enji omwa wa tu wo baby a omo be free bia ye beda mase noble nso baby a mo be free bia no Department of Children e bedi mochi aba be ye campaign na wo a wote ha bia nso no wo ye advocacy Emma, we advocate, Emma, Department of Children, and I say Emma Enkora. Mama Yemu said, "You see, a tinkora, a sinkora, na omonso, enya, omoda chipa, na ma da chenso, kremu, omemu, and so enya, entity, a pane, encoso, the damuina, Yamin Shramo, non camo." So, Yamu is some our phone so high. They be pese, ye bedi enkomo kakra, e kwanya ye be faso a, ye betimi ahwe ye meyi, e kwanya ye be faso a, ya wom, ye betimi atitim. Enti ye wo, ye nua ba on de oye adwuma okrom ha ya, oni ye bedi family planning ho nkomo kakra na yesue bibi awie ye hair screening no, na ye nya adesua. Sister Lydia Crantin wa ha se awie oni ebedi nkomo kakra ti afa nsabo nhia no mama chomi mamu nyina aha megidi se ye nyina ye ho ye de nyame ase pacho se na me nua be ma ne din kan no eye family planning ho nkomo twetwe kakra bi e na me pese me de eka ho nsusu. But you're saying yati family planning ni near a susu. Ain't no ya casa family planning na say woni wabush ede enyema etutu akwam sene ebeya ebeboa ebusuani bia owo ebusuani mu. Ain't no sana ya casa family planning na planning ni na wo abusuani ade tutu ye hihye egu akwam a ebeboa abusuani bia owo ebusuani mu na family planning ye wo mu awodo bebre eboa pa nsoso ne edikan no fa ye wo de a ye de ewo yensa family planning me ka say broni be ka say injectables na chese nia ye de ewo eno no ye wo busumi miensa wo a edi busumi miensa ansa na wa baba be san ya wo de etosu mienu ananse na de foforo nso so ho nso ye de bosome ba akode nanso so covid eba enti no se ye nya bosome ba akode ni bi se bosome miensa de ni nko a na ye wo na enu free ho nso so a ye wo ni ayehye ewo yensa eno nso so ne ye wo enfie miensa ede ene ye wo enfie enum nso so de ni nyina oya eboa o ma otimi etetete wa wu ena ne etwa to nso so no ye woni a eye make us a long term enfie bebre de nso so a obetumi aye ne sa enti no me di bibi make us enfie bebre de me di bibi to aso say ye wo organization bi a ye frɛ omo Mary Stopes Ghana nyame ya aduma 29 this month ya bosumi ya ewo mu ya bosumi nsun ya ewo mu ya na so aduonu nkono no omo beba poku krom na o ma baba be bi nti we obi a ewo mu se awo eye pa obi a ka se awo enye but ode akra beba wiase na afi wontumi ensan enhwe no se na ye mu se ye man ni mu bi ko school no se wa wo bebre na ebi mu wa promote fi o ma through school ko breso. But esan say enkorane do so na wontimi for mu go school ntino na omotifie eyesa na de akorane ba wiase no wa ma meboa no enti awode eye na so so eyese
yɛbɛtete mmɔfra no ntem sɛ na ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi ahwɛ abusua no yie enti sɛ wotete ɔmo ntem hyehyɛ sɛ saa bere yi ɛna mɛwɔ me ba odi kan a mfie mmiɛnsa akyi ɛna mɛwɔ deɛ ɔtɔ so mmienu a yɛtumi boa wo ma wosiesie w'abusua no yie enti saa no sɛ ɔte mfie mmiɛnsa akyi na ɔbɛwo a na waba bɛbɛhyɛ mfie mmiɛnsa ɛdeɛ no bi sɛ ɔte mfie mmienu ɛna mfie num ɛna ɔbɛwo a ɔbɛhyɛ mfie enum deɛ no nsusu bi na atumi aboa ama wankasa maame na ankasa na ɛbɛboa wapɔmuden efi sɛ nhwɛma ma yɛhu sɛ ɔbaa awodeɛ no anka wowo a ɛnya mfie mmienu ansa na awodeɛ no san aboa ne ho anaasɛ esiesie ne ho agye ɛba foforɔ nanso so ɛkɔba sɛ sɛ bi a wamfa ho anhyɛ family planning yi mu na sɛ owo na afe baako pɛ akyi wosan nyema wode pressure ɛto awodeɛ no so bebree nti ɛsan nso so a ɛte maame no nso so ahoɔden so ebi sɛ mfie baako biara mu no wokɔda wɔkɔkye ma na wo nso so ahoɔden nso so yɛ den ɛɛte enti sɛ na medi kan no nyame yɛ adom a 29 this month ya sɛ wawo na wopɛ sɛ wotwa awo a wompɛ sɛ wobɛwo bie ma Mary Stops Ghana for ɔmo ba bɛyɛ megye di sɛ na ɔmo ba ha ɔmo ba ha pɛ ɔmo ba bɛyɛ saa family planning no mfie dodoɔ no ɛdeɛ ni bi wompɛ sɛ wobɛwo bie ma anaasɛ wawo na wopɛ sɛ wotete wawo ntem a nea wopɛ sɛ woyɛ biaa family planning no method a wopɛ sɛ woyɛ biaa no ɔmo bɛyɛ ama wo ɔmo bɛyɛ nso so a ɔmo ngye sika biaa ɔmo bɛyɛ a ɛyɛ free nti sɛ wawo awie a na wopɛ sɛ wotwa awɔ so a ɔmo bɛyɛ ama wo sɛ ɛma ne dɔɔso na wopɛ sɛ wohome so ansa na wawo bie mu a ɔmo bɛyɛ ama wo sɛ afei koraa na wawo na wopɛ sɛ wote neɛ wawo no foforɔ no mu ntɛm so so a deɛ wopɛ sɛ woyɛ biaa no ɔmo bɛyɛ ama wo nti meda mo ase paa sɛ ne nsoma yɛ ɛti ama me yɛbɛsrɛ sɛ yɛnya teachers ni bi wɔ ha nka yɛpɛ na school nkɔlaa no nso bi emra director of education headmaster yɛbɛsrɛ sɛ mo nyinaa ka yɛbɛhia mo anim ha ne yɛnya presentation nkyɛntɛm ne nkɔlaa no bi nka ho emra sɛ assemblyman ɛwɔ ha yɛhia wɔ ha nananom binom wɔ ha yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛhia mo anim ha teachers, headmaster, director of education, gender ministry, penny for your young woman when you have. I drew Modium Emre Assose and Yama Noble Impact Society at the Bassa at the Barrel of Fran in your Kekahono Mrasso say a done in a presentation. Nti ebichai akasemono adiama CEO Man Noble Impact Society Ghana Ishra Asante Prince nani wana choso Ishra Medamasi nananom ene empanifo a yehia ha Madaroma mene majuma yefo Nyame adom ne Awurade dodom yɛn no ɛna ɛnɛ yɛde bɛdom ɛyɛ Pokuase man amwako Krom ɛna afei nso esie nkyɛn mu ɛne nipa dɔm a ɛtwa yɛn ho ahyɛ nkanti yɛde hyɛ mo nsa wɔ Nyame agya Nyame ɔba ɛne nkunkum din mu amen Regional Director name Adashi na yaji niema yi. Ne niema no so mefre Pokuase head amwako Krom head na Esienchim head so ko ho ha. Wo so mai ha. Enam say ye school for niema ni nti. Esienchim
nti yɛbɛda noble society noble impact society Pokuase onema a wɔde ama education directorate no ɛsɛ bɛgyina wɔn anan mu adane ama headmasters na ɛwɔ school no na wɔn nso so ahwɛ ama wɔn nkɔdaa no nso so anya nneɛma no yɛde nyame ase. Madam, Mr. Ishua. Mike, no on. Okay, ready. Mr. Ishua, what's your money more? Your father. Ene yene Noble Impact Society Ghana ene ne yene omo ebo apro na se yene omo bepi omo dwumadi esronko a omo di ede aboa wona woni eni bie se bie son se benya no omo nkuro nketo amu no obaya adoye son ede mom ne yenye opanyipa a ono ene tua kuo na no yene ne bebo nkomo ne ebusa de nti a wonya ni so ade hu na te se yi na abrante a o te se ono se adwuma we ene ofato no ho se obeye enja Fortunate to say. Nyametias me ho ye pa. Fortunate odi nyina e de so. Me din nyina ye Prince in Shraba Asante. Na eye dan na abrante wasiso adwuma a e wo Ghana hadoso. Obi asore no oye adwuma obeso oto ne car no ono ade ne ho no oye ne bibi eye dan na wo fa se adwuma ti say de to ho so. Da ye so ne sha se da be. We da se mechia Alandu Media ahefo nyina. Netene say nyame hu ye ni say personal obekọ ayaresabia it is you na obi wo no mpa ya hwe na wi but akesika odi betua ne bill na doctor for ejani say wo but bibinti anase wonye skin change na ya gina ka ayaresabia ho be so betwa swimming so beti afia ifemi no until say obenya says kana and I say ibusuan fo obenya says kana ba betua obeka ho no ebe nso ho no ma na sebe o se ye ni seju na onya ne fa obi ho a onya says kana ho bo anso nti ebehwe na so beta ho no obewu enfo bia nti sade no na me hu ye na e ka makoma say kame wo bia enka meye metua enkofo hospital bills anase me obi a enka obi ehia ewo sa hu ehia mo onye sika koye surgery enka metua dia ma but na ma hu odin so enso ti me ye sa me pekwem bia so na ma ye de wa enkofo mo sat bi company mfo anim obo ha chokrata de ko omfo mo Katalim did this watch Ruby Pie. Betra ko ejumeko mpanimfo asabi omo sika sorry mpono sabi yemfi nti na wo say bitimi ekọ abonten na me kopemwa ti abonten na me kopemwa no do ha ni ekọ efiefi ye ba ye kuta ye box ni aba beche o ye pamcho ye buankro mu ti sese omo se atibio obo obema wansi obo obema 50 pesos obo onso a e kana kuma ama 110 cedis no the amount tinka kanga ena me hu say de e kone ni kanga enu ma na edigu so afi na ye cha se ye bua nkofo no fe na nkofo mu hia mo na dodo na ye de e be ya kesi na ko ye say ye ni paka ka bi no ya hu odin ye de inti be hia mo organs ti ma me hu say sabe we share yenwanu mahia anifafo no change na traffic light nso bi ba no beka obedina traffic mu light is already na omo bonyum no won so bi no be tutu ni sika mo mo page na mo be so ya so bi nsa na page na na okasa okane ha obe nsa kan obi akoma na oyi ebia once bi bia ma no me say oh sabe ye de ani a kire efiewem de bia ekoho no a oho be funu nipa no nti why don't we adopt that option also na fe nso no ye nya de
yen try no so ye try hu say no so ye den ekọ na nim eboae nti na say no wonam Pokuase a obehu say ye share ye ntare na me nuanu maya ne mranti bia be ka me ho regional traffic ni na ye share semwa ana say ajejemuwa na ye di say adwuma bi etisisi nti ya na mota ejeja hefa Pokuase ya no mo ne die ye gina eye top high traffic light na see afi Krom traffic lights and I be Port Junction traffic lights ni free barricade say but ni bon so e be gina ni free social lines e hono na e gina ya titi mwa kakaka na o sha say di say mi sha say di sabe abai mai me register ya social welfare my kata e say me fancy mfie mi nsem we na wo sha enkoda dodo sen na nam wo odwuma so ya wo anam so de age omo free omo eya de kwanye bebe nka ha me ya bebro ediasa ni nyina hwan na ne sika no mo hwe ano ne sika ne wo soro na hwan de na wo fo ya ne de wo soro pa ye akra ya fa san alhasa o tamali sisi na last year we say ya tamali anybody ya koye donation say ya regional minister Krom age ema ya tamali teaching hospital e koye donations so na nisika is over 16,000 no cancer in the eye na ne ni no e tu ankasa e hiaba so mi video ni chewa sabi aduane kwa anya wakon pro na wo phone ni bi ntini ahwe ni say empro na bi ye pese ye hwenti no video no ye de be kire mo am wo hu dwumaso a sika no teku no omoje no de omode ye neni no pro so oni bi no e bi ana na make oni bi papa ni bi omo ye kwiafo sabi kwani na me no beto na ho de nko ye san obetimi ado be raise that's sika nti mi hu ewo TV so ena etache mi nti me hwehwe ma na me nim nti asa bi mo TV station nti me na me pair TV station contact ena me free na me ka reporter na oye that story mo fa le number ma so mo dey na connected me ma our reporter me friend into my office no chem set Tamale nti you free Accra straight to Tamale any point yeah notice the regional minister say BBC ni ebe so mo so prepare shy or GFS or RCC on way to the convoy each e ma ye ko ye pra ba ku say na wasisi and then wasisi say ne ma bi ja eja no so ko so Tamale ba na ya shibe na bra to put it in nine no ashishi some family o me can say 3 families ba ko so me the video ni na be ma o mo we are from o two brothers o mo nyina no sabe ye wo mo no sa no muti o mo we na ya o de nanti ko mo to asesa no the post it's no so be here tricycles disability tricycles so we now see to be sunny the come out ya ne de so say twin brothers no there no there near tricycles it costs us about 4,000 cents na ne ane de so ne for san alhasa one day near over 16,000 also no na we see a transfer ni back on the phone e ba be chemotherapy ti na ni say yet na ya airport ni na enye etwa omo ban so sabe esa so omo ni bi nti omo cost of feeding na ne ka skanyina cost of feeding na yeso na e die see eya na sabe sometimes we dey na sem ka you go open pan skin you but you have to fall because me who baby sana ah who mate me nye ya me no ka say obi da kolebu sesi e ono ni say yawo ne babema akwa na ino ko school de but ne bema no do so to ko ni nti say kolebu or da kolebu say so ma wie surgery our friend say ya discharge no but
me wo Kumasi, I have to rush back to Accra and I'm going to Abia on Sunday be free. The one man because no no sabe so o da sha se nye kai so obo kase then be ma kwan na mu 4,000 ne anesthesia ne lab ni we no any surgery nti ansa na wo wie a wa ba betwia sika boten na nkasa ye je wo so we wie no or charge of 4,000 na eno ne ye inclusive into the be labs near you. I know no doctor now estimates say that will be the cost of treatment. The bet me abase e beso, bet me abase enu ones na e bros. Okay. Enti enne eye den na ne ufri nkran ton ne wodi aba be pie mu Pokuase ha. Okay, ye ma me ba ha no mo say ejuma na ye no say ye hwenkra o medi dem. Boni kan congenital anomalies. Na o hwemu a na dem dey ni na start free nyinsen e na deba wo wa na yere nyimo obebu oba ne sa don say oba no oblidi e na e twa be free say oh normal but obewu abofra na bia na ne nan mienu e want to bia na ne sa want to bin so ho no so a onyimaduane a wodi nyanu no wodi inso a wono no effect because we were akosa for months na for months na bia ahahama bia tete egu enua bia egu atu enua no so a one ma enkofo every mpa na onyinsan ya na ase nti o se ebe mo education na face no ye bro mo health screening because obo ho no ma bos afi mo nyina ho hospital da bin so a o yare pa so yes kan fan hospital nti na o se ye ba ye nkras ye bi ti sese o mo na sanko fa making ebi wo na afi ye ba be de e be health screening e ma wo se obi yare a se o se ye refer na ya refer se no so e de kan ye ho ba ye say a bit me asonye so na yes so dey am nti we need that edikan a my health screening kese say we need edikan health screening kese this and I say we made in addition no say the we see hu nipa ne mpanyumfo na nanu mo be boa won me dey say aje won say no one so say we say wo men so ni say me say be ketu abi but you planning towards no feedback no dey ma no say one shot dey be kese say am dey Nani buye. Na say they are doing some because let's say hey pan is a cover. Ni pan so pan na say the mpanyufo asia so no masia age wo ma wodwumadi aye kama say o asem bia obeka cho mo we ne be ye de edikan ayen to ato so be ba na that's madam pennyfo mo kan mo tie national edikan we na my you say sabe I was saying people na ye because o many man yes dey dey say we na mama who say was some people come in dem class here twa o my God mission na it meets me and sama yensa eso na obi asabe o share class here o yaro bi woni moche o yaro bi woni pedie ma wonnya sika mfa nko ayarusabe it me ma eso na yankopon fire so ejo timeda health director or our Southeast district as Meda Health and as a medical team for Southeast Asia. Affairs so Department of Gender Ministry of Children's Affairs na Medo Mas any na nanu penifo mu neja o madaji better age Medo Mas the teacher so ni mejuma efo sabi ejuma na ye en ed okoke makokasa obi fu ise scan ko woji a wo oji akodi ne edidi atama ye di wo ne ensem bia ya obi kwenko ebo mitimi ba eco fielder don say makwa bi ti dem na wo su bebusa no say wo ko kem ko kasa e obi edidi na tem bia kan se bia bia hye na ji se misan so hye ni pa ko ni kan ti medo mu nyina se besi na omu da so di mechi na omu ne busu eta mechi a omu ye ma ye timi ye ejuma ma ne so Ghana na say di wodwumadi a wodi so be person wo so wasena na say wo no so ye bi boa o wodwumadi ma wo number yi say so we share Alandu Media. Let's say no go impact ejuma ye di o person be so yasna passion number na e ba 0245 510 638 0245 510
638 ɛno ne yɛ number baako tie fɛ wa wa na wo fa fra me ankasa na me fa yo me voice ne dia me ma ne na so ne a wote no afidie ne so saa na reba yo ne number no so yɛ de beto screen na se na wo so wa frɛ no ayi bi dia boa inshaba ya mi inshaw sɛ wo so wa be yɛ nhyira ma Ghana ɛne ɛyɛ wiase nyinaa na yɛ ne adwumayɛfo no so mo kwa abɔnten no mbɛbɔ nkɔmɔ na ansa na no ma yɛ nkɔe ne nkɔhwɛ ne ma wɔn kyɛ no ahofo ɛne gye a aba nkwadaa no emu na we na sana ye beko no nema wo di aba ni nyina no wo hwa ano so sen nema mo di aba no de ye mfa medical emergency wa uni so ko medical store so ko to e bi mpa ne ekrempa since I hospital near maintain body na nema na ye di aba no is over 30,000 Ghana cedis sikadada no 300 million eno ni nema ye dia ba ye che ema aso ye nuano a school for ana me ekuru kitira obi ko school pa ne mpabo be so ya na ede nti mpabo ne dodo say mpabo ne over 400 over 400 pairs of shoes ne dia ba sure we dey better sepa no brand no adaje